honhom ene sunsum atiefo entie me na omo nhye saade we nso se wo ye honhom sori difo a ana ye honhom sori sofo a yenka sunsum sori but yeka honhom sori onyankopon honhom enti ye wo honhom bone ene ye wo honhom papa yeka sunsum a eye shadow onipa shadow ne yefre ni sunsum enti atiefo ntie me ye no mo nhyɛ ne nso eye misquotation honhom sorefo onyankopon honhom we honhom fi asenema honhom bone tene so honhom kronkron wono so yanka sunsum kronkron yaka honhom na tie me eye denti ana ya ye bompa ya etimi ko onyankopon anim na hwan energy ye mpaibo na hwan na di ye mpaibo no mu ayeba ayo onyankopon honhom a ye friend say angels aye abofo according to Revelation chapter number 8 oka in verses number 4 ose na ahotewfo ne mpaibo no eka aduhwam no nyisie no ho efri onyankopon bofo anim ebofo nsam afroko onyankopon anim enti ye mpaibo does not go straight to God but angels energy ye mpaibo no mo de ko enu nti na ye ya asori ana ye hyiam say ye worship ana ye ya asori a eye asafo kan a efri onyankopon a onyankopon ma na bofo kronkron esane e wodam ho na ye mpaibo a ye bo no o ma je mpaibo no ye fen se honhom kronkron na ode ye mpaibo no ko ye je nyankopon anim enenti na ye honhom sorefo ya na ye hye aduhwam no na tie ni ye obonsam bofo ani je aduhwam ho onyankopon kan kronkron abofo nso ani je aduhwam ho na obonsam abofo no na omo ya abofo omo so wosoro ho enu nti omo nim de aduhwam eye nti omo so omo ani je ho na ni nyina ne begina chanera wo de befa so ana onipa no a o hye aduhwam no honhom ko a wo yusu yesi dua naba ena me yadi hu dua kro enti so onyankopon kan di for there ene onyankopon kronkron abofo ene o hye aduhwam no a omo sifom na saa onyame abofo no sifom a oma begye saa ampaibo no because aduhwam no misie no etwe nyame abofo no enti na Revelation chapter 8 verses number 4 kan ho asem no na abofo na begye ampaibo no na omo de ko otumfo ya wa anim efi se aduhwam no ye hye efre bofo enti make sure say edan na wuwura mu no eye onyankopon kan difo ena wasa edan no enu nti abofo ebesane no eye abofo kan na omo begye na omo de bisade na edan akọ na omo ansan de emuaye afiri otumfo ya we ho e de abrawo wan na ka kire wo say asori a onyankopon bofo esane mu bia no eye bosom ananse eye moatia asofo no bia ye from tipon koso asofo omum ninim de enti da bia omo kasetia angels wan na ka kire wo say angels nye angels papa omo nante de keke provided say o sa komsheni no obetew ho afiri ni amabone ho ene onyankopon kan bofo no baba benante no why say wan te wo na wan hwe ni amayi a bako akonya familiar spirit a onfiri nyame na oba betena wo nchen na obetetew abehaw obeyusu ade wa ya dwuma bo nipa but at the end of the day no okra ye bonsam dia anunti onyankopon kan ne bofo no ne nante e dekra twen obonsam bofo na ne nante a edin wo mu ne se ompefi nti niema eye fi no ye mfa nkan ye ho ana ye nwuram edie na bofo wodi wachi no ayo guardian angel no odo ye adwuma ne den na ochi asofo bebre nyame ama o mabofo mo de ye adwuma but enam se onnim bofo na chi wade enti ama wawu ntam ama bofo na gya na chiri bie ontime mo ane biem
Enti so obi ka kira wo say bofo enye na nyame bofo asori a na Odifuor wo yusu bofo no eye moati a ka kira ne say ye frɛ ne tipon koso sofo se unya bronoma na wo yen no na utriti abronoma no very good o man mo de asikyire fa ho wo ye nsuo de asikyire gum anopa o man aduane di awia wo tu aduane ma no anwumere o man aduane di a afei abronoma no hunu se o ba na odimirika besi utiri so o tre won sa na wa besi unsam efiri se onim se on ham no onya ne bone na o feedi ne yie enti sa na angels tie se angel ba won nkyɛn na ona wo bɛyɛ adwuma na se wo hwɛ ne yie de opɛ wo yɛ na de ompɛ wa anya kofa foforo bɛka ho sa na abronoma tie abronoma tukɔ a oba na oni ni nuanom akɔkasa sɛ baabi a me wɔ ne hɔ de aduane wɔ hɔ no mudi na chi na ɔma san aba enti sɛ wo hɔ na sɛ wonni bɔfo a even if you don't have an angel of God, how can you perform miracle? Sɛ wonni bɔfo a bɛda no ayɛ nsankyerɛne enti angels sɛ wo yɛ komhyɛni wo yɛ diifoɔ wo yɛ sɔfo na wonni angel a wo bɛyɛ dan na ayɛ nsankyerɛne na hwan na de wo mpa bɔ bɛkɔ awurade hu mmɔbɔ no nhyira wo amen.